abusuafo aha ye Sofoline interchange kese no ase ene egina yi ye de ka de soro ho no de amam sese ye duru ase ha se wo hwe manim mi bankum ni minifa aha nyina ye kwaye brentutu aha nso no na se obi mpese obekro sosoro a se de be ya ka emoninti obewura mu e wa ase ha tunnel wo ni na wo pie akire ho enti ye ba bewura tunnel ni mu na mahu school for nkwada omupo school e wo south no wo nyina ha no wura mu na omaba Sofoline anase ba bia ombeko bia yenko na yenko hwe de water na limu se eye se enipa fam anase enye se ya anadumpa edie ene besi abra wonipa na namu metuma ni hwe ewie mu no mahu solar panel kama tetrete wosoro na so mahu se cables na woso omo connect ema light ba inside hano cables ni nyina omotutu etida benda ene mpanimfu ebeye amanipa ayi omo bambo afei se wodi woni hwe ha so a dabia no a omo de ayi ni hwe mu nyina so na awe na akyiri ena emfuya fa bankum ene ni fein enti sei ena Sofoline interchange tunnel na ye famu a edase no ne tebia etie moma ye nante mu sisi a ne